yakɔ na asɔfo ne si ne abankanifo a wa abɛgwan so na yakɔ akoma ema ne nananom akwala na sabe je yɛbɛto ayɛyɛ nnwom baabi a ɛsom ne mu yɛ do no na yɛda awurade ase ayɛyɛ nnwom ne kɔ so no ano na asɔfo nyinaa yɛne awurade si ne abanka kyimani a ɔno so wɔ ha fɛn na de ne din bɛto dua no nyinaa yɛkɔ na yɛakɔma yɛhene ne yɛhema akɔ aba ɛne nti adwomtofoɔ saa be deɛ bɛma bɛdua ne nyinaa ka